Nnwom 30. Mɛma wo so, Awurade, ɛfiri sɛ woayi me, na woamma m'atamfo ani annye me nti. Awurade, me Nyankopɔn, misu mefrɛɛ wo, na wosaa me yadeɛ. Awurade, woatwe me kra afiri asamando. Woama me nkwa na mankɔ amena mu. Monto Awurade dwom, mo a moyɛ n'ahoteefoɔ, na munyi ne din kronkron no ayɛ. Na n'abufuo kyɛre kakraa bi, na n'adɔeɛ deɛ, ɛtena hɔ kyɛre sɛ nkwa berɛ. Osu bɛsoɛ anadwo, na adeɛ kye a na anigye aba. Na me deɛ, mesee m'ahodwoɔ mu sɛ, Merenhinhim ara da. Awurade, wode w'anisɔ ama me bepɔ atim dennen, na wode w'ani huntaa no, m'akoma tui. Wo Awurade na misu mefrɛɛ woɔ, na mekotɔ mesrɛɛ Awurade sɛ, Ɛdeɛn mfasoɔ na ɛwɔ me mogya amena mu korɔ mu? Mfuturo bɛda wo ase? Ɛbɛka wo nokorɛ akyerɛ anaa? Awurade tie, na hu me mmɔbɔ. Awurade, bɛboa me. Woama m'abooboo adane me asa. Woasane me ho atweaatam, na wode anigyeɛ abɔ me abɔsoɔ. Na m'animuonyam ato wo dwom, na ɛnnyae da. Awurade, me Nyankopɔn, mɛda wo ase daa.